SOMPA TV. Oh, wisdom ni tie SOMPA FM, SOMPA TV. Pramo ato Ghana adeshie yemamu nyina haemamakwa eba SOMPA 106.5 FM Accra so ebredu sensema hodo a echegu o memu ama hodo so yetena sinsin kodwa ne yebekenkan ne nyina emamo se kasebo efri yetena ye kase mo ewo enkran dome Watermelon Street eho ena yebutuo na enye enkran hanom nko na kasebo no wutie ede afa ukokumase a eya santemante mukropon no emu asompa 93.1 FM womso efa bi ewo ho ayiko 100.9 ewo kumase hono madamfo pa radio ewo Paris France ewie womso to be apete takwa etie ewo SOMPA 101.1 takra defo afa bi ewo 103.3 SOMPA no atechuman ekurem 106.1 sunyan ene ne mpotemu adehye abiemu awie ya na eye SOMPA 98.9 sonkranza 90.7 SOMPA doma 101.3 SOMPA fei oban fifi mantemu mankesim ni areas honomo a eye Kingdom 106.1 FM decoder no so wote enka ewo SOMPA FM so bra Facebook bra YouTube baby a ubehunu yen live ye stream wo ho Facebook no eye SOMPA 106.5 FM Accra udu ho no wa like page no wa follow ede amayen ena YouTube no so eye SOMPA FM live Kanesh Urban Radio awie adwadifu e wonpotem ho nyina wo mutie bi doma 100.7 FM enso ewo doma ahinkura womu nyina atokasebo no apete na kire se adaje nipo sokura ewo awie yi ensem no eho www.sompaonline.com eho ene ye website a ubetimi akono akokenkan ensem no ebi Endpoint Homeopathy Clinic Dr. Dubuati ayare sabia no koho na kwaje ayarehwe mapa wo nam homeopathy kwan so sayare time heba mesha enso eboa eyi honam ya ene wanumu a ato awuntimi ne di ne ye fever ne atridi die away kasa natural mineral water eno eni nsu a yaje atuma tintim so se uyusu bia enya de se obenya ohaw bia enti pebi netoy na emwa wo ewo ujumadi ahoduo emu nyumakoi adaroma ena yeti bebie ensem a yede ebesom awie yi ne ebedi mu akoti ne bi ene se posi sadon na ni abre papa ewo sremanti findo sabre wo magye obi kra afiri ne nsem adan a yeso wo de tramoka Ghana mampani ni His Excellency Yera John Dramani Mahama se ushemu asade Ghana ya boya homoden no ya biti Cote d'Ivoire akrade ensemu a ye kasei PURC adwumakuo no ya ho wo se wo ni ECG fo enkoye nhyiamu a nhyiamu no da so ekoso no nyina no efa prepaid ensem ya abeto edwayi abusuan nhyiamu no de enya ECG fo nko na akobi PURC fo akobi nyina echi no Food and Drug Authority nso akobi na omode abeto so ne se nim ne efiri soro bete bayira homam omode nsa binom ene ahode nianom ne bia frafre wodwaso na womu twa abaahwe no emu nsam ye de ba Ejadifo wanum di ja ewa makola number 2 market ho wanum se wo totu wanum su tosumu edie na mpanifo didi wanum a wo se wo ntiase Cocoa board for eden krata bi apie eja womso o matete se nkrofo bi kase wo matam sika botni bi akoma blasters fo se ye donate e de ama wo se enya de se wo matu anamo bi a etesa ene anamo no DVL developfo nso atubio wo ma anya ne Ghana ha se adafo wo mo wa manone no wo mo ya Ghana fo ye kolansense wo Wanu mu aya nurse fo anafe amedwife fo ayentua wonka wo nka bom kuo na ekasa yi
wɔn se krata controller and accountant general department and wɔn de ba yɛ no wɔn agitu mu enye yie wɔn so de krata bi aba ɛkyerɛ nsɛm yɛ de wobɛkɔ otimantem na pomuden nsɛm abɛto odwa sɛ brɛwani ase health center yɛ wɔ hɔ no wɔn brɛ yie pa sɛ wokɔ hɔ no koraa yɛ na baabi a wobɛtena na wagye ayarehwɛ no koraa no akɔ din ɛne ɛwɔ baabi a ɛsɛ mframa adehye a wɔn wɔ amadum ebi frɛ na amadum ɛna afei adankɔ ame wɔn se sɛ wonya te sɛ mpɔtam obi yade a na wabusa sɛ asma na esan sɛ mfuturo ekon ɔpɛni ɔkasa yi ɛyɛ obura wɔno wɔgyina adehye a wɔnom wɔ wale abaton pesua so sɛ mrahye bedwani wakasa kyerɛkyerɛ mu sɛ Ghana as a relation nation reserve accumulations policy no one presentation one mo edeba ye no one mo nti ne bi ase ɛwɔ mu ensɛm ne bi ɛka de yaboboboboi so ɛna awie yi anuanom basa ye bekenkan ɛde amamo ADWOA ASARE ɛne medin mene triple AMI ADEPA APAM DADAA ɛna afei ABENA ADEPA Kofi afi abusua baabi awo bia ka ho ukura 100 phone nko ade aso de tenisi so na no so nkura na bia baabi anam no sompa ne bi wo ho nko ade a ena efato sompa na tie kase ebo no ye kwasire mantifi tamale ɛhɔ na awere ho sem bi asia ma sesei polisi sadon na ani afita wo mo ho ama DSP Bawa Abdul Jalil ne dom wo mani abre papa na ni nyina ne se wo mo se abamu abi Abubakar Muhammad ya so ne penchi kura no no wombe so no wa Accra Kumasi Road ya nanka wo pe kwan kura asrado aho nyawa no wadwane ni nyina ne se wadi anyambra ho nsem Abubakar Muhammad aye kasei wone Rashid Sumaila womo na adi saboni ene se womo se obi kototramo efiri womo nsem na wantuaka wadeka womo achena wontuai enti womo koda ne ka wontuai nom ne ho ade na womo di ne mpabro wieye ayre hosem akwakosie enti ekwawie mu no kwasem ni Abubakar Muhammad de ekire se nokore woka kire yewura bawa Jalil ne dom se nokore na wode womo ka 120 mg de ne bia se ne se red no se blue no se green no ende womo na betimi ehunu na no ba ko 25 cities enti ewie ye no awantua ka no ene nam so ma womba beto hye ne so na ne womo bae no womo amfa anye ni ha womo eboro no ewie ye woti nananum wonse do na posi sadom no ebo pini womo no nso no enye se bia sa anubone tramo no a womo di hu dwanko a womo san kokko hu sa ahaban a womo abone boasen atintim ama ayen nati na nso pampa ne fa so a uhu ahaban kro ntimi ntudin nti basa agese sadom no de kokoye forensic audit ansana womo hu eno ana ya kwakwampoma kase se Jamaican kontomire no ene saa opioids no womo yinya bi na nso ni nyina no posi sadom ne se womo ensa ka Muhammadi womo gusu ye nhwehwemu na de wachire bi e nam so ama womo je obi kra firi ni nsem no eno nso womo de baba beto so abusia ya to samono aso Ghana mampani ne His Excellency Yera John Dramani Mahama Seremu se data Mr. Babio wano ana kasai ewa bra dwumadie bi ekoso ewo shama ewa bra wanom etwa wotwa eye ahomam ya wanom eye float grass manufacturing facility bia sika wanom de shemu eye $250 million choppable dollars na dwumadie no akwaso no ene wakasa kire mu ekwan ya Ghana afaso aboya homoden eba no yesika semu yebeka se economy ni mu a na wo kire mu se ebibre mu amaman African economies countries no wanam hwehwemu kakra wanam aye
ene se Ghana eba no ebibre mu ama nyina no economy no yato so mako enson na chese yaboye humodin ye pa na ubamu atoye eman mu a na chese West African countries no na chese ye second largest economy country ewo West Africa na ni nyina mu no obi ho no wakasa no de Ghana to Cote d'Ivoire man no ho na said ya Ghana yetumi akwakodu set position no na chese ya biti Cote d'Ivoire man no kra ebra wakasa no so mpakase etwe bi. Through our reset agenda, we have restored macroeconomic stability, we have revived investor confidence, and we've repositioned Ghana as a serious destination for productive investments. Indeed, in the recent rankings of African economies, Ghana positioned as the 7th largest economy in Africa. And I'm pleased to announce that we have also overtaken Cote d'Ivoire as the 2nd largest economy in West Africa. In 2022, something happened that most of us didn't notice. In 2022, Cote d'Ivoire overtook Ghana as the 2nd largest economy in West Africa. Nigeria has always been the first with a GDP of about $300 billion. And Ghana followed with a GDP around $75 billion. Today, Ghana's GDP has exceeded the 100 billion mark. It's estimated 113 billion. And it has earned us our 2nd position again in front of our Cote d'Ivoire brothers. Ghana man penny His Excellency Yera John Dramani Mahama ne kasa ye ewa bra wanum champum ewa float grass manufacturing facility ya wanum esino shama ewa de sansemi etumo ye toa kasiebo no eso Public Utilities Regulatory Commission ye chanitiawa efreno PURC ye ba adwumakuo ya wo mohhehye tariffs se enyina monkane ani ensuo bua eye PURC fo wo mo na ye sa adwuma no ye kasai wo mo afre emergency meeting bia woman Electricity Company of Ghana Limited ECG adwumakuo no ene ekwakoye sanhyiamudie no enhyiamudie no nyina no efa amanebo anansem mu ababeto dwa yekora no yaka ho asem wo ye kase ebo ahodo mu se nansem Ghana for complain wo mu su se enkane ano titu pa ne wo mu a wo mu use prepaid meters no utogu so ana yera baby ankane ne befa wo hunu ebi akane wo 200 cedis na etimi de utwa na wotwe a sa 100 cedis no beto kora nansa na asa nanu na asa enti amankomo na ebebre eba ye no ECG fo kire sese ye mita na ebia wo hawo ewo ho a se ye mita no na ebia wo hawo ho a yesese wo mo hwe no wo mo sasa meters no enso wo mo aba beka che wo mo se meters no oha bia ni ho sanse wo mo kora ba bia 40 ni firi no wo mo hyeda ehunu ye enra ena yete yese soafo ya woda saa atene no ano yewra ginapo wo bebe kasa no wasu wo mo ye nhwehwemu se beto dwase meters no oha bi wo ho a wo mo mato aboro de yesese wo mo to no so no ye be si wo manamu se compensation ye de be ma wo mo se meters no so mfumso bi wo ho a wo mbehwe se wo mbe replacement wo mbe sesa no na de mfumso ho no wo mayi nyina free system no mu na wo mo de foforo aba enti na nhyiamudie yi 12 o'clock ya ye share kasebo ya se kan ena mpenifo akwa se a ye share nim se PURC nat office ya ewo enkran ha eho no wo mo ekwakoyi meeting no enti free sabre ya kosi enwumre nonum ebeduru se hot bite kasebo time no beso no na ensunsuaso a e free meeting no aba ne ye gidi person ye so yensa kan bi a yensa enya so ano ye beba bebom ama Ghana fo nso ahunu meeting na ne wo mo koye awie no de e free mu ebaye ene meeting no ensam wo mpapa na no na pani a wo no deda Public Utility Regulatory Commission no ano Dr. Shafik Suleiman ebe chese sade wo mo no onzo wo mo na susu ehu ye botom de ebetimi atua na wo mo de aba eno na eno da yisi kire se wo mo de anya wo mo na ebobo no PRC fua ntie wo bibisa ye nko bisa won no o sese de wo mo si susu yi ema ye boto no ye di atra wo mo de akura nya se no susu no na wo mo hunu ne se no ye confidence ye di use electricity no ekosoro pa e ka ho bi na ama se enkane aka no huria ehuri ede kosoro na Yewra Suleiman wo kasa fa power no ho no ne ensa ntwerofo gina ho
We are now seeing new trends in the demand projection. So as I said, base load is generally the minimal power that is required to keep the system running. From 2024 and early 2025, it was around 2,600, 2,700. Over the year, it has escalated to 3,600. Now we are hitting towards 3,800. That's a new phenomenon. And you're also now looking at the peak load. Peak load is getting out of, it's really going high. We are experiencing new peak loads as high as 4,300 or 4,290. So we are now consuming more power. I mean, beyond what has been projected. We are looking at an annual projection of 8% per annum, but I can assure you that we are moving fast, and it's because of the stability, it's because of the availability of the power, and then the suppressed demand is now being curtailed, and more consumers are coming on board. Hey, into a boss who says, na you should do na one na ebinom so kasa ho na utwa wani no hwe ye nkane ana homa sede ebia chinchim fa ba bi kura obese power no dodo na kura hwiegu emeye den na bo no nkosoro ebia no wo chese ayire so 2027 2029 wono mo hwe mu pa se anya hwe no nko mbenya additional capacity ekura asade aka ho na yetime yusu amana so ye na nkane ana nundum. That's the system. They would have been more appreciated to have gotten even 30%, 15% of their request. So you are looking at ensuring that the consumer is not overburdened. I mean, alongside ensuring that the utility also gets something reasonable with, especially looking at their short-term or critical investments so that they can be able to keep the system running. I'm hoping that there will be a windfall from government side investing in some water production and water extension systems. But for now, I mean, you can't transfer all the burden on consumer. 225% would have been too much. Any consumer. Wono na ye church penny Edema Public Utility Regulatory Commission, Dr. Shafiq Suleiman. Yade kasie ni piemu ewo adwadifo a wanmu di dwa ewo makwala number 2 market ho. Wanmu kiremu se empanimfo ni wamu di agro bi sebio agro na wanmu ni wamu di no ayese kotoma memfa ba wo baabi. Eno so de eyagobone pa. Wamo ase wamu di wamu ho se soto so wamu di adwuma no wamu nim se facility no aye senate for edia enti yade han wamu etwo bi anso waso wamu tua no wamu tua ya no anesa na me ya wamu tua afimu ni nyina sika 25,000 the last year frase no kora no wamu tua ya no sa pepepe no wamu tua yi afa wamu da so de ya afi ya wamu se ya tum ya kwatu musa ya wamu kire musa 11,000 increments and wamu de to 25,000 nim no wamu se hene ne ha na chesa afe no wamu baba betua 36,000 Ghana cedi wamu se what ede ne ye tonko a ya de hye beto a ye benya sa sika yi ede atua mokabo some enti wanu mu kire mu se ekamea ye sese de wamu twitwa wanu mu na atwamene bo ewa so to ase no wanu mu gitu mu anya yie esase wamu innovation bi a wanu mu abaye no so to ase nim wamu hyeda hu de be papa bi e kwaso ewo ho no ma won beje sabo no wamu samni ya ma chode me age ya to ma minti ya ba wo but the farmer ya ma me ba ke ba wo chawo ya bra ya slawo ba be ya bo de gu ko ya ntimi ga ne ba ya ba bi nkwake ya bo de jira bre sai ya slawo ya ba ba chawo ya ko me tina ko di mo ko la ni CMB masa ya ti ha no eni odin o ya market ni ngu neti say ye bracing na ye se mu ayanya anka ni su ayati akira mu nyina mu hu yamobo and any subsidize the amount for us so that we can be able to pay. Enti no sa ebeboa pa di anka wanom enyi eboa ne so kakra ma wanom se yamfa ne se wanom so chenchena barrier 36,000 Ghana cedis no eno no won betu ya yen subsidy bi se bi aban no ebefa so kakra sense wo munim se yesenete for facility eno wo mu yisu aban no so timi fa kanum kakra kora etua de ma na ka wo ho behare wonom wo mu di dwa e wo makwara store number 2 wo mo eya saponsem wa eno nti won maboko jan eto ye ni abre ko ye ntiase no ene ya da ne ahwedi asom we na amafo ani abre epe wo mo shops entiso ahodo no na ebinso e pekire nsemu se sika bia kodi baabi
ya omanfo bi pese wo mo edane gu wo mo so cocoa board fo na ekase wo mo de nkrata bi abonbonten enkrata no eye 3 lines pe chese tie wo mo se wo manya ntie sensem bi enenam de obonwuma hodo bi mu se cocoa board fo atam 12 million Ghana cedis akoma Ghana Blasters fo se mintimi hu se tournament ye ebekọ so isa sika no ekwa akoso wo masere ene wo mo de aye bibi ene ye ntimi nkyere na cocoa board force one person wo mo ka kire Ghana fo nyina se wo mo na sika no kura wo mo nya bi ntue akuafo ne ka 12 million Ghana cedis wo mo kotam de akoma Blasters fo se wo mo fa ngoye den se sika no akuafo di ebeye enti no wo mo mfa sika bia nkoma wo bia se wontu anamo bi na wo mo se wo mo srada nkrofo bi so ko keka se sa 12 million Ghana cedis ne eyekoko akuafo ne sika yes ase ye de ma wo ne ya divert fans ne se ye mfa nkoma Blasters wo mo se ensem no enye no kure enti wo mo ka kire Ghana fo nyina se ba bia befa bia behu su obi ka anasa bo se ya tro ba bi se cocoa board fo wo mo atam sika som 12 million Ghana cedis akoma Blasters of Ghana no sinipa ni hu ne ka kire ne se enye no kure wo mo se ye kwa anim no wo ma wiata so se wo mbe ye adwuma hye bia wo mo de begu akwam se de be ya cocoa akuafo wo mo beto mo no wo mbehye na wo ma ye ne saa Abusua SOMPA dumienu kase no ene eguso aye be ma o bra Facebook no so na St Augustine ede na mo ho SOMPA 106.5 FM Accra ya na wodo wadwen kire nso ato ase ye bekenkan fefefe ede ama o Global Info Analytics wo maboboa no ene yewura na yewura Musa dankwa ne dom ne se wono maye pool bi na saa pool no ba bonten no sade kokwa akuafo yesuma wo mo se na wo mu koko no yate 11 million mu e de afiri so na abane sei no abane bo a wo hye wo mu antimi ani so ya donkuma abo aboso asore gine mu no wo se akuafo na nkasa kura ye wo mu de se wo mu de toto kane no ne nanka wo mu kari bag baako cement e betimi ato ne ya wo mu ateso kura cement e timeto a wo makoma san to wo mu ye mu a na ne obobọ me ya wo mu ye sa nhwehwemu yi ebo ahafo ya go so ka ho ofa ho afa ko pie sa hwibo ako ho nyina wo mu dokoko wo kan ya kan me kuro mu bono ne na afa nyina nso kire na wo kan kran sremantifin atoyema ntamu nso de yewra Musa dankwa wo de pu no so de wo yo ni ni. For those who say, yes, I'm a cocoa farmer, 56% of them said the prices are fair. Unfair, 11%. Neutral, 33%. You know, the survey was not aimed at just cocoa farming. They wouldn't lie to you for whatever reason. They wouldn't. And indeed, look at the regional breakdown. The numbers differ by region. And indeed, the protest has come from what? Western North region. And look at the numbers there. In the Western North, 62% said it is unfair. So you can see that this is consistent with what we have seen on the street. Eni awuti ye yewra Musa dankwa wono na Global Info Analytics no otua wo ma no wo mo na ye pui ede beto abonten a koku akuafo dodo na ya cheso o eye ebinim se anya fe ebi nso eye ho ne ho ene eho asem a ya boso wo ye kase Yesu amawo abusia krata yi ya edamanimu we wanum se for immediate release and tempestuously epenifonshe na for immediate release and tempestuously epenifonshe na womunya bibi mfa hoan Coalition of Unpaid Nurses and Midwives Association Ghana womu na ekasai womu kiremu sa krata bia womu de ba ye ebe church one boso nsem ekwan ya aban no afaso controller and accountant general department de wo mo faso no wo mo bonwo so ni nyina afa one mo akatua ho nsensem a yetua bi na akabie na wo mo kiremu se wo mo be kirechire nsem bi mu no controller for so de krata baaye abe condemn wo mo de ne se no kura bi anim na munti ayi one mo kiremu se wo mo salary arrears ya eno no ewo ho a wo nim sen kakra ne empani kura kasa ban de ka enhwo akire sansa wo ya da yi ankrata asam ho bibia wo ho ye betua wanu mu kirem se ewo mu se busumi bia ye validate wo mo de na ye kire se wo mo ba adwuma enti na wo se ye tua wanu mu ka eye wo mo nkrata ne wo mo bibia validation ye kama ye wo se ye tua wo mo kan so aketua no fon ema na de atwa wanu wo kura ne se february busumi ya ye wo mo ya validate wonom ya wasi yetua wanum ka fei aketua na mai de aya reas ni nyina e mai wanum kwhwe after February validation ni wie ya
wamu ya ne said ya validate na yentua ye no ya kreni nyina de free aban no payroll system no so anu wamu kire mu say what asem wadi ya ntiase ye so mu enye yi na no wamu pese Ghana de hye ete won mu ase ene said ya wamu kire wamu nsemu anu no akiri ana controller and accountant general department no e de krata ba ya wamu kire mu se entisa na so association ni se etisa esense wamu panimfo asebio wanam ehwe wamu payroll validation no ho sensam human rights officers no ya wamu health facilities ya no na twa oban mu ahia nyina no wamu confirm esisu stamp esa ya no kra wamu check payroll system no so dia ya validate ni nyina no ya kra ni nyina wamu se wamu nsem wo wamu busa eye mienu eye hwan ene hye ebimu a wamu atimi ya yidie ya validate ya yentu ya won ka no ya kra ni nyina de free aban payroll system no eso ebiewo so emra ban ana won mu gina so ya wamu timi ekra validation eye payroll system no de ya validate ya yentu ya ye no ye timi credit free ho won mu ka kira aban ene afa controller and accountant general department na say de wamu ye ne de sebi e kamia ye se wamu pese wamu ye entra ene anokora ese wamu gitumu a enye yi entini panimfo anhwa no wamu pini wamu chimra biu krata yi ade ensam ebawie ye no anu wamu kire mu say said ye nurse for any midwives for a say wamu ho abomu ya wamu akatua mayi asese nka ya validate a ye betua so yasan akokra eye payroll system no so no na ye hu no wontempa so wamu fa nkogu so said ye be ya ba ne kwa akohwehwe ne atua wonum ka ye behu de atua wonum ka krata yi openia ne nsa ehwase e convener edema eye nurse for ene midwife for a aban ne di wonum ka Owura Steven Kwadwo Tachia wono na asan afei Jane Ofori atawaye churchfo pani edema sa ekoyi na wonum ka kira ban ene panimfo say de yakra ni nyina mo pane totom pane no wan pasem bia tie firi wonum ho a mo fa nkogu so ntempa so na aban no nkohu ni antua wonum ka anya sade a de besie kire no anhwa ayempe Abusianfo SOMPA 106.5 FM Accra so enie na kaseyebo na je etua to no enya semkuma biko ye ko na biba na we no ye ka anesefo asemi enye wo monko anu na abadwuma yefo bi nso eka ho ya from public sector workers no wo mo de nkrata atintiti bia ben na da mu wo mo se wo mahunu enkrata bi a eye nsemtrofo nkrata se a emise nra ne baaye a free controller and accountant general's department at na ye honom ya sa enkrata ne ba be counter public sector workers womun nsem wan wo mo kase wo ma ye adwuma na wo mo bosumi aketua arrears ye salaries no anesefo de wom akyerɛkyerɛfo de wom no ye delete no controller ba be kase nia adwumayefo ne ka no enye no kore enti we ye counter statement en wo mo de abere wo mo se wo mo pese wo mo kyerɛ aban ne se womo recognize adwuma controller woye na enye se bi one person womo di nanim eye form se na adwuma no wonhunu so na emom no womo so ye adwumayefo enti se bibini no womo nte womo ho ase yese womo de ba abonten womo se sa arrears in question ye ka ho asemi kane no ye free bibi payment voucher eno no akyerɛkyerɛfo no ne anesefo ne abadwumayefo no dodo no womo nyina womo wobi na sa arrears no wohu wo payment voucher no eso ye ka sei enya de ye visible biem okoho no ma wunhu ena ba ye nso no womunya official communication bia free controller akache ne enti a aba sa payment voucher no womunhunu salary arrears no ewo so womatu ho anamo abutua bra Facebook se bia wo payment voucher no unhunu se unnim se de tie because wonya aba adwuma yeni enti bra na behwe se de esifate ne da Facebook ne so ne ho asem ne ye ka no bosom ne so a wusika a wogye ye tete free mu a amount na ye tete free mu no eno so wo ho ena afi wo net salary de wogye ne nyina aka ho ena ewo so ena da ye Facebook page no so betimi aba behwe sa payment voucher no wo so wo nhunu salary arrears no wo so biem wo nya official communication bia wo matu ho na morning penifu akodi nkomo senka wo mo makyerɛkyerɛ wo mu ne nti a wo nhunu sa de na bepemene wo nya response bia na wo mo de ofre kwa ma osoafo ye ohye homasua ensam so no nyamfo Haruna Idrisu say
wakojina emrasebedwem kokasa ye se ye kasa cabinet age 1.1 billion Ghana cedis bi atom eye October ni musa ye mfantua outstanding salaries ene saa arrears na ye de akyerɛkyerɛfoɔ ene anessefoɔ ka no wo mo pese wo mu hunu se saa 1.1 billion Ghana cedis no ehifa na akwakosie saa approval na cabinet for de bae ne emprempren ne stance ewo he edian ena saa sika no akwakosie afenso won pese wo mu hunu ne enti asesi ano wo mu hunu saa salary arrears no ewo PVs no eso ena afi won pese wo mu se wo mu hu afan eye system adjustment bi nsachira ye bi na wo mo ye ewo wo systems ni mu a won pese wo mu hunu eno so kanema wo mu demand e free Ministry of Education for ho afi won pese wo mu hunu se sa PV records no eye adwumakuo ben en wo mo ye responsible se wo mo ye san sachira ye no afi so da ben da ena sa salary arrears no wo mo nsa beka eno na ye de etwato na chese nema num en wo mo request edi free controller ena fe Minister for Education wo mo nam sa enkrata yi eso ka kire o manfo se si asetremu akwakoye den e de ama kyerkyerefo ne anesefo bebre ndodo no ene wo mo a wo mo esika no wo mo nsa nyankan enti wo mbesere se mpanifo enye nhwehwe se de be ya wo mo nsa ebetimi aka se esika ne yemfiri ho no mo na yemfa ye ni nkyere ensemfoforo mu Brewani as health center e won kwanta South Mansini mu woti mantemu ye kirem so kopiem wa ya asabia ho no mo enye kora wo mo bre papa na clinic no esom enipa beye empem aduo no 20,000 ne akire enti mmia ya hodo ye wo mpotem wo nyina ho no wo mbege ayarehwe enso ko ho no mo a se akonya kora bia obi betena so ne abe attend to nipa no kora no akwaye den dia momo mensi krache ye wo mpotem ho eye onunyamfo Joseph Awal entry wone yamane boni na nakin edi nkomo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ no wo hawa wo mo efamu the clinic na or Hana Health Center no ye ko visit hon so ehwe the situation na ho ye nyina mpinifo no ya hu se babi o hosele no ene niam ba ko mienu bi nya de ekoyi hospital be hia full renovation said the last time mo be kaya ye shia health minister no me di tunani me say ye be sere sen kwanta sa for mehwe no ma be boa ye na ya timi renovate ye health facility ni sini bi broni ase ye community a status of health center no abro ye hwe ni me say ye be push na o matimi anya polyclinic na atimi assort out niam be because answer na be obi afri bia pusupu dia babroni ase anasa buburu ababroni ase ansa na omo be refer ha dia konkwanta na emuwa nti etiminya polyclinic wa ha ya de beboa nkofo na omo area mo ha no so saso na okopie mu ewo keche bi ni mpatamu a ye hwa ni mu say betumi apia na keche bi so atimanya polyclinic okobo na chenso a serve that surrounding community nyina a ewo sasa no so ye hwa ni mu say ye ne health directorate ni be kasa na yatimi apusi na omo atimanya health polyclinic Penyine ya yetene ni eye onunyamfo Joseph Awal entry wono na ye nkwanta South Mensi Krachi enu achi Madam Perfect Kwadwovia ya wono no eye assistant in charge ewo Brewani as health center ho wono kra de na asem a woka nyina ne se awrewo se storage room unim storage room baby aye de niema a bi aye nya ehia se ebe yusu sesi a akwakoguo no sesi ho ne ye de ho aye mail ward esanse wo mu ni bi was a son, Emma, when a becoso padia, any woman will coin chapa. Some of the challenges we face is one, we don't have staff accommodation. We also don't have security personnel. And sometimes, because we run night services, we don't have accommodation here. It's kind of pose a threat to us because we are in town. So by the time we come here without security, we could see that it's not safe for us. And also, we also need staff accommodation. Now when we are close to the facility, the 24-hour service can be a smooth one for us. And also we need storeroom so that we can also store some of our items. Then the spaces that we are managing temporarily can be used for either our detention base so that it can be both male and female. With our pump issues too, even though it's functioning for the water, the power outage makes it triple on and off. So if we can get a more modern one. Ene ya yekotie ye eye Perfect Kwadwovia wono ene ye assistant in charge ewo Brewani as health center ho ne krakra mu medical officer ye wa ayasabia honom Owura Benjamin Adevo wono so ede kakra etato. We don't have enough wards. The facilities are not enough, so sometimes you have to mix the children and then the women in one ward, and then the other one is not functional. So that's a challenge. And if you look at outside, when it rains,
the whole place becomes so mushy. And so patients coming in is a challenge to us too. That is one of the challenges. We don't even have logistics. We have limited logistics. So we are also pleading on the government that they should come and they should help us, they should support us with logistics and then renovate the facility and make it a qualified facility to be called a health center. Ora Benjamin Adevo, one na medical officer, ewo Brewaniase Health Center, Otimantem, Yamani Boni na Nakin, ena Ediwe Ebaye. Ebusia, yenwuram ewo Food and Drug Authority, one mabubuano, one de krata bi aba. Womani bre abere no esan se public notice, de wosoro pa no womde kokko na atwero, se womani abere papa. Na we no nso eya pomoden ho nsem eni kwan se, ye tenatena ho kura didi agro. Omo se wo ma hunu se anom no ye bi abadwa so. Sa anom no ya abadwa so a. Nipa time no mokoni mu no, ebi wo ho a kankan frede wom, de frɛ na alcohol no. Ana ebi nso wo ho a ahode ne wom. Na ebi nso kura emu ade kakra na wo ma kan nyina afra wo mo cha se efra sa no a de efra ne se stimulants no ene alcohol be fra ekutie ni padua no ewa pomuden kwan so na wo mo ahwa hunu se Ghana no kama se ya ye hwe ha ama ato aso na se no nso no wo mo ede ko wo mu ni padua mu sa edu ba bi e ma ekoye te se de adwene ne nya adwuma no na wo mo behave bahat otumi ya ade bi kura ball na ye ball kura no wode ntokwa na asim breko a ube ne nani na ho eto de ade abeka no aka sa e bronsam enso na de wano no mo a na wo ma kire ho kra ta de abase de wodwa so wo ma ye no we de wo mo ka kire won de di kan ye kokko ye de fa fidie so wo ma hye se ayere so a Ghana match no enuru so na sa product ni nyina wo ma ye akwakoyi e de afiri dwa no so ansa na FDA fu afa wo mo aba kutu no ya ye de ball ba ma wuntime nsore no e de aba ebio wo mo asan so aka e de akire timamufo se wo mo nso a etugu anom ne yete saa so no hweye se wo pomuden ne wo mo nkwahia wo nkwa de a ma wo mfa wo ho nhyehyem tituru ne mabunu no ene empanim bia se bi wo mo ya ye mmere na eno ene wo mo de kanya wo ho ewie ya no wasan so e de aba beto so chese saa Ghana match no eduru so na sete ne ya eda so odwa so a ene wo mo ba wo meba sa kakai na de ye be so bi ewo se ne wo na wo ton wo na awoi ana asesen no enya de Ghana mra no ye begai ama afa ho adi esan se wo hwe FDA kura no wo mo mra e ya pomodin mra Public Health Act wo mutintini 2012 no Act 851 e kan pefe e ma wo mutumi se adwumen wo no monyo Abusia wasugusu awutie owie gina yekase e wasompa na yeto asem no eso wonsem foforo mu pani e wakase yi eya wale emra hyebedwani onenyanfo Mahamatia Abdul Kabiru wakasa e wabra enrada onenyanfo Dr. Kase watoba force ya wono waye sana hene ekopie mu e wo emra hyebedwamu a wade policy bi ampanifo ede ho sem kwato cabinet ye ni mu awanum ade atum Ghana Accelerated National Reserve Accumulation Policy wanum chiremu sasa policy eno ana wo matintim emrade ahyemu a ebeboa ema o my Ghana ye reserves wa nkakran mpanifo timi ema ye reserve guo no gold koko ene de ekeka ho no oyo ne de ekeka ho no ekwan ya wanum be fa so reserve ni yie de wase wa mutimi di ekopie mu ewo bi ma so enumu ena sa emra ni nyina ehye na ononyafo yi kasa chiremu se ebra ononyafo Dr. Kase atoba forcing a present ye ewo emra hyebedwam ye no wo hu se eniema bi wo ho no mu a ekwachew ye mpanimfo e wase wa musa tena se esini koso ehwemu ebiewu ebra wo kasa no so mpakase etwen bi. Now you are also saying that you are buying almost every single of the artisanal and small scale mining, and you are estimating that in a year you are going to gather 127 tons from the small scale miners. That is so huge. And you are again saying that you want to stop smuggling, and the only way you say you want to stop smuggling is you want to introduce bonuses, which has actually been experimented by the new board and has led to complete losses to the Bank of Ghana. So with all this in the picture and with the history of this particular transaction and this particular policy, the finance minister also become differently and give so much details that will accrue the case of Ghana. He has not done that, except in propaganda.
Openia wakasa yeyi eye onyanyafo Mahamatia Abdul Kabiru upiemo ware abato mpesua so wani wamra hye medwani na wachire ne nsem no Ghana Accelerated National Reserve Accumulation Policy enra cabinet yaji atum no amode ho nsem ekwatum wamra hye medwam ene wachire mu no enti ne wo chire mu se ensem bi wo mu a wasompanifo san sini kusubio na wani mu hye mu anyesa na ebewia se bi wanso wo matwa fufuo di afa ye kwachi abehye num Abusia ye kai wo se kasiebo ya ye de ebeyi efri SOMPA 106.5 FM Accra so na endpoint homeopathy clinic for adawroma na yetimi ekinkan edema endpoint se men kan kire se yade bi a ahye wo ho ache ya wako a wo huna no me pa chofa kodan endpoint homeopathy clinic na wonbeye ho adwuma enten so ede amount se ya wo ho asem se ye prostrate se ebi a wo no liver no wahrawa no ho aka kakra me pa chofa kodan wo mo physiotherapy massage and se ebi a obi enya stroke ana bibi etesa na wada mpamu a che sankrofo na doctor hia wo mo wo ho se de beya wo betimi ede ne nuro no aka wo mo na endpoint fo nuro no wunya wa abonten enti ko ho na yen show 0244867068 0244867068 enkran show signboard e was Spinters kwan no so eho e na wo behunu wo mo e na afa Kumase so kronom aboahia branch ne baako e ho ye to akase bo no so e de amamo ononyamfo Samuel Okujeto Ablakwa e na yesoafo ya wo hama no ne dwumedie ensem so wone Volodymyr Zelensky akwakodi nkomo ye Ukraine mampanyi a enkomo na wo mo ekokodi ye kohia enfonyi ni bi ne da ho no utimi se vempa na ewum na minister echiremu se ne nyina na ye Ghana de hye beye mienu a wo mo ye che wo mo se prisoners of war ewo Ukraine ho no wabra na entokwa no ekoso ye de wo makoto ne duafie ewo Ukraine ho na wo koye se wone President Zelensky ekodi nkomo se de be ya sa Ghana de hye mienu na akopi mu ho no ye betimi ayi wo mo afri ne duafie ho no na wo mo anya wo mo fa hodie wo se we no eye human right abuse se baby a wo mo da no eba se nipa fa hudi a wo mu tietia so na wonim se ebi a enye emfumso mu keke enye se bia bibi sa akwa na akwakopi o hom na emum no enam bibi so na amasa nipa mienu no akwakopi wanu nti na wo maba se wo mo ba besere se de be ya wo metimi ayi sa enipa mienu no na enkomodie no emu no Volodymyr Zelensky nsu kire mu se wate na said ye niam sifa koe no wose wo mama na arehemu se nkomo na nye den yansunsan so pa bi ebefiri mu aba enti se bia wubutuani ka enipa mienu no a wo makodi Ukraine ho no a Minister of Foreign Affairs say yen kan kiro se kan wakoma to yem na nhyehyɛ na wo mo koye no eyade se enche nsunsan so pa bi ebetimi afiri mu aba wo gina mpanifo na mu do mampani John Dramani Mahama ase se watimi atu anamo bi a etisei na wo hwe ama niema nyina etimi akoye sara nso na President Zelensky wono so echire mu se wo ma ye mampani official invitation se womra na womo eni nkomo na eniema hodo ye fankita hudia no ama hodo no mienu nso no womuntumi enkasa emma bibia enkonkan afa mabuna ye dada womo ne yede womu free ama hodo so kɔ ama hodo so se bi adwuma ye se free Ghana ha ko Ukraine ko Russia ye pa adwuma ma ne ade enko wiase ne nkrutu dwuma ene yode womo kwakoye ne san komodie ne nyina womo eka ho asem abusua ye kɔ emrase bedwamutawu na yakwa kodi nkomo bi abayama ne boni opon chichiku ewo ahoma no so nyame yadom a wochena omampani John Dramani Mahama what the State of the Nations address yeso na no kwakwa kotudwa na ne emrase bedwafo no yate se wo madi hu nkomo kakra enti opon chichiku de ho amanebo ebebre opon woteme nka ma hai mejo so emrase bedwam etesen bedase adwa meka sai die emrase bedwafie bibia ekoso wano efa eye wochina ahoboa a eye Ghana mampani Ira John Dramani Mahama beba bepie mu ewo fidie mu ase na what the State of the Nations address edeba betuja inti eho enkomo kakra ma no homne so fa eye ahoboa na hyebedefie ha no omaye ena ebie mu nso no ochina ne so no hyehyeye a mo de ba beto na akwan mu ni nyina no enso eka eye ene dwumedie ne nkomo a ebesifa akoso nanso enra nkomo de hello nana man o chemenka yes esi ade inti enra ne nkomo bi wo fidie mu ami se o so mo hwe no mu die
ba ɔmantini endi ɛna memory ntene no ɛna kyese impenifo bi ho kwan ɔmo di sisi enkomo a ekoso eye soafo no anohwe yen sase ene obo ade bobre ensem so ena ye bisa no ensem ede afa eye nkitawudie ni anamuntu asofa no naimos nyumaku no omo pa omo so ma meboa omo nti yensu mua enhwe se galamse yi eto bitinetwe no matini dia ye nti eno ena yewura kofi amaboa na ye soafo da eye asoya no yi ede tuga echemu se no kwasem ni naimos for ba no ma yade they say yeah make I say excavators do obey ahanum ena omaji ediefi eya amanfo ho no ma emu be ya hanan ni eye echiri adunu 450 enso edie make I say omaso ano ewo eye portal no so omohwe aboa amana koso na so ansa na no banka bi ekoso ewo eye soafo a even say my soafo no ena wo hwe ye bambon senso any eye domkuma ba no de ni Yoruba Alexander Fenyomakin eno a yere gina sinki so e kama ti se swafo no hwe bambo nsem so no kwasem ni ase wonfa ni die emfa ma eye Ghana fo nti eno nkomodi mu no enenam so a swafo ne na oba yi oba be yi eye minority leader no e che ne se mo won kasa asem no in fact nkomoni bi wo ho no ma ekosoro ni boni be fan se as west ni die nti enam so ma bufu kakra ba na so nyina mu no chiame hene yera ahafo ebo modern egina mu ehweye emasundwe enyina etini koso mo hwe ni mu kwan se nyame ya adoma ochina after so na no next week Tuesday no enkomofofo bia hu benya se oso mo twi eye soafo hwe bambo nsem so enye ono nko a soafo no hwe ekua yensem so ena afin so no soafo no hwe sikasem so so mo ba omba be yi nsendia no omo hwe no mo ye soafo hwe sikasem so enra ede enkomo bi aba betu dwafa a new initiative for aben eye eno so omo chese hu nkomo sembo hon mo donkuma ne pese omo bisa ne soafo no hwe ekua yensem so omo so oba omo bisa ne nsem ede afa kua ye wonsem so ede afa eye ni ministry hon mo ene eye afofo bi a eka ho ntimi ka se de no ene nkomodi a ekoso sesie ewo ma hyebedefie Nana mayenda wasimo ene wamanebo ni ayete ne nka sesie yi eye nana opon chichiku wode amanebo yi efri emrasebedwem ne ban tinyame ya adoma ho bo nyina ye krado wochena se Yesu ama omampani John Dramani Mahama wode State of the Nations address no ebekwa akotudwa ewo omeyi emrasebedwem abusua mo wa manone mo fa kwa kudo nyina de wo ha ntika na ya wo lances wo ha wono wo koba to oba na wa ba lances na mo wo mo ewo ho edu ba bia wo mo bas wo mbe ye wo mo ka lances no ensamode bia ba na asemi wo mo boss ne yenim se bia wo mo a atimi ato kantanka ka ne bi dia kwa manone no ena ye kwa ya lances a che se we de ye Ghana ka ena abedi ya mo mfa nya adwuma na se anya sa na te ye wura ni kwe a kire se Julius Kote was say ukoba bi te say United States, Canada, UK, Germany, Netherlands. Wo fa kwakudo nyina mo ho. Ya wo mo twa do pre take it ba say wo mo ba be wo mo ka nonsense. Enti saa akone aba no ahyenti aka na emu bre tira wo mo totwene no. Wo mo twene tia de ama wo. Enti sei wo mbetimi alansese kai no e wa bruchiri na unya mai. Na de yentie se de usichirim. Some of you, the DBN staff, you are traveling overseas to go and provide services in 5 countries outside the US, Canada, Netherlands, UK, and Germany. I can see you are smiling. I will add you, don't worry. So that is the service we are going to provide. We've gotten approval by the Ministry of Foreign Affairs, and this is what we are going to do for our Ghanaians staying abroad. They don't need to come and renew their 1-year license which has expired. We'll be there and we'll be doing it for them. We'll provide all licensing issues over there for them without vehicle registration. Ora Julius ni kwe kote wano ena ye DVL penny wo man Ghana mu ena ese wo matre won taba mu kwa ya ma no ne de no ena bi busa sa na Ghana de na wo mo sha se kura wo mawie na wo mu gya kwa baabi na nso ni nyina no asa gentility edu baabi a home cry
Honorable George Opare Ado Esquire Kennedy ho eyeswania wo hye emabunu ene gwanom asetena mu yedie ho ensam so ene kwan ya mabunu no ebetumi afaso abowo ho so enti Minister for National Youth Development and Empowerment opani yakopie mu wo mrahye bedwamo e wa bra wadi nsem bi etudwa wo twe mu se penifo be no bi e wo my Ghana mu a wo mu de bibia si wani so na wanum se red means stop campaign sa red means stop way enye DCC kwa so e ma ye traffic light no bia wey eye sabi enuboni a yenuanu mabunu ni bi eti wo husisuo na ese woni padua ese wanum kra ese wanum daache no na ne kasa yemu no ene wode asodwase upie mu ewo etifido amantamu atamale wo hempoporo ya wono oti adwaso ya na wafacho na bem afe enknan mantamu ase no wo henkase ya wono so eti adwaso gamanche wono so afa ato ne ho so ese wanum ekuro anase wanum mantam no biaye bi o wanum asabi wamu se emabunu no efa fanu bone pa wanum ya campaign aka kire wanum se red kire se gina anase twaso sadia be ya mabunu no so wo ho ebetimi ato wonum e wo bra wonum eboyi e wo bra wo kasa no ni yensem training na opon checheku ejina wo. The region, we are working with the YAR now because Tamale is one of the hotspots that we've identified. The Greater Accra region is also one of the hotspots we've identified. That is why we are working with the Gamanche on this initiatives. Thank you. Thank you to way ayetietietieti kwakwo kwan wapani okasa ye yeswania wono wo hwe mabunu ene wasetena mu yedie ene wambambo ho nsam so e wo mayim onanyamfo George Opare Ado Esquire emrahye bedwam ene ode sanse mitumu ye de aseda ne bi e makasa natural mineral water abojunsu papa pebi nenom pebi ene use wo fie se sahye mudie se ye bottle anase dispensers abetimi ediesi ha ba ke na yi ne diesi wa chese ho team fifrete yere chese hu kura na ensuo no adɔ kon eye kasa natural mineral water say ye party say ye weddings program bia fabi serve wa hoho Kasaloma Ventures for na kofa ediaba Taifa Back Hospital no echi hodonwa enkran ha eho ena obehunu wo 0206 469430 0206 469430 and 0303 965780 time heba mixture eye malaria duro ya no odin na we no eye very effective se wonum bia bon se se malaria neti uni peduanum nko ade a bon se fifra hyase efriwu na kyese yare ni nyina ene eba besene akon se ye fever ene tete wo wanum ato ntimi ne di honam ya ne sa nkro ne ba ne de da bi wabra time heba mixture wo de ye ntena se emma yare bia magi ni pedua na emoso ba bia tutu ndro bia pharmacies heba shops so benya bia to o kan shi drug lane eho na dosopo na nkasa ewo bia wo atwire na se wuntimi ma Fred Dr. Tafrija na wonfa bi emra emesomo 0244417669 0244417669 womo adaroma ye dane ye ho ne age aboafo nkrato abatiawa ye ba ye do be kwa amanoni Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na ajejo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na ajujuo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se obehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma boy hia e na Accra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no huduro na obusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu de mu me pa cho bra na me hwa de wo bag
adan ena nso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me ensen bra sanya time heba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofani nyina time heba me hye me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum oto a wontimi ani die no time heba mixture duro no ena yema o oba a wafa afuo de wo ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonso wona akọ junction enu echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na em Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu SOMPA TV Emma Akatuapa enokre Emma Akatuapa ampa busuya ma yenkɔwie kase no yɛkɔ Japan mamu na Japan wɔn prime minister Sanai Takaichi wakasa na ne nkasa no wɔkyɛ sɛ sɛdeɛ wɔn ani asi abere sesei no anhwɛye adehye a wɔn wɔ Taiwan wɔn nte de ayere so a wɔn de ama sɛ 2031 na wɔn akyere bibi kakra ende ɛbɛkyɛn de esi wɔatiwa no na de ntia Sanai Takaichi kan wɔ nyinaa ne sɛ saa Tokyo ni Beijing wɔn ntamu goayengo no enye nne na ɛhyɛ ase o efiri ase akyɛ 2022 ton ɛhɔ no Japan ɛyɛ na adwene sɛ wɔde saa topa yɛ missiles bi ɛbɛkɔ akɔtena Yonaguni yɛ no ne yɛ supa ɛwɔ Taiwan afa hɔ ɛbɛn wɔ mu kuro no paa kyɛ sɛ ugina wɔkora ne yɛsɔ nkane yɛ wuhunu wɔn mo twe akɔdeɛ kɔ hɔ ɛtwe kɔ na saa Taiwan yɛ a yɛ kan no China fo afa ne sɛ wɔn mo japade wɔn mo anahwɛ hɔ ɛbɔ hɔ bre nyinaa nanso ne nyinaa mu no ɛnam saa yɛ so ama Japan fo ɛkasa no wɔn defense minister wɔn nso akyerɛkyerɛ nsɛm mu Shinjiro Koizumi ɛna wɔn nso bɛkyerɛ sɛ saa missiles yɛ a wɔn de kɔ nyinaa no sɛde bɛɛ na Japan fo wɔn tumi wɔn nsa bɛka wɔn adeɛ na ɛno akyi wɔn bambɔ no nso bɛgyina yie wɔne afoforo ahyɛ so sɛde bɛɛ na obi mfiri baabi ɛmɛfiri wɔn awora ɛno na nam so ama saa na mo nyina wo mu tuo na mo de ka kyerɛ Taiwan fo sɛ wo mo nyina ye esan sɛ wo mo bɛn no sɛ de bɛn no obi amfiri baabi mɛ twintwan wo mo bambo semu enti na wo mo ba na mmom sɛ wo mo ya ne sɛ wo mo bɛdan na ntɔkwade a ɛne wo mbɛkyia ma wayam ama bi kura akwakwasue ɛwɔ China fo so abusua ɛno so ne yɛgyina nsɛm ahodo awie yɛde bɛsom mo ɛwɔ SOMPA 106.5 FM akra sɛ Promto Breakfast yebon yede ni nyina AC SOMPA 93.1 ewo Kumase SOMPA takwa takra de techuman sunyan